katia pa our fidi in it to SOMPA FM and TV why SOMPA Yasim SOMPA mani jeni akatia pa na unu wada SOMPA de asitine imunu ema katia pa ye no mai mun san makudi mun san binani kasebo Abon nonsia. Ahanye SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shmaima yemamu nyina chi ebraso se yede SOMPA kasebo esomo na kasebo ifri SOMPA 106.5 FM Accra no. Enam ye headquarters e wokumase. Eno eye SOMPA 93.1 FM. Eno achi Adamfopa Radio ewo Paris France wo munso asum Doma FM Doma Hinkro eno eye 100.7. Enkranza SOMPA mensonum eye 90.7 Techiman SOMPA eye 106.1 FM Sunyane SOMPA eye 98.9 Kingdom eye Mankasim 106.1 FM SOMPA Takwa eye 101.1 na Obapa Kechri enene dom asum ewo Takwa enene Mpotamo Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market decoder subebia radio wono eye SOMPA FM ye Facebook page and like and share eye SOMPA Accra 106.5 SOMPA Accra 106.5. Your website no www.sompaonline.com. Nana Kujesi Company Limited, the Koba Simprimu Bemaba, Nanopa Nunsia Cassia Bobre, and Asona. Then see when you made the chance ye. Nana Kajesi ho and Ubenya and Kranukumasina Mantam Dun sending in our theatre say. And opay as I was Srema was Syrian to home money. Now was same air far. Natures would the young toothpaste and in the brush in the you sing. Na monya healthy teeth eti wosene wa hoden kwa yan toothpaste ene ne brush enwa ene ye de betuchi yesi bebia ayaresa papa ewo eye midima for herbal center Dr. Tamo das wo sebra na pokwa se mayira ya niemfa time ento yare no so na yentuma wo na wonso watimi enya ahoto yie ensemo ye de emamo anopai de de mu akotene no ebini Ghana Mampani His Excellency Yera John Dramani Mahama Diatujwa Chemu se abosume makomako aduonu enan eye dwumadi a wonmo edi ewo eye Upper East region no ye airport ewiem hyengina bia no wia no ebekwa akwemu tote enche Ghana atunsa frɛ abiman panifo na msifo ama omo aba anhyemu ni nyina ne se ye hwe ewiemu nsakyerɛ de frɛ ne climate change de betimi aye de afa ho ewo nkran ha Dr. Randy Abe Ayopeni a wono wohwe cocoa board ho nsem so ewo memo wose sa cocoa board new bill na aba no ebeboa ama bibia koye pa Narcotics Control Commission opanipa woda no sese nu bone esai Ghana mabunu a enya asam ketwa sebi yenuanom a eye ni na wansa abo ho ba bi atochema no wanum panimfo ekasa toto sraban ewani ema bi a ebetimi aboa ho na Interior Ministry ne de krata bia babonten e de afa enipa bi a ensama fa wo mo ho fa eneduafie na anopai ebepensempensem mu yebeko obi mai so na amane free Palestine eba echiremu se ye sha de hye no awo mo ewo ni nkurase ne se chichirikete de go ahombobo de kam se dian enesi afa ho ensempi kan wenum ho ene ye de som se kasebo e de afri SOMPA 106.5 FM Accra yene ye de kasebo yi esomo anopai na ye de asomu yie no eye die onyame ehira no AKOSUA ABOAGYE obetimi nso afrɛ me AKOSUA nhira menne medoba abena bedu adepa kofi na ye ka mo se nana kodwegyesi company limited anopa no nsia kasebo ena wotie no
afei ensam no enchemu ankasa eni said ye be ya kwena bedie eso ebetumi akoyie na bibia akode ama adehye a wonom ewo apa east region meche etifido epoye ematam no emo opani a wono oye Ghana mampani ye nyina ya president Nyanyamfa John Dramani Mahama woni adehye no atwetwe nkomo na wo kire mu say said ye be ya ewiemhye gina bia empanimfo ye se wonom di besie ewo apa east region hono hwiebe afi bekwa wieye no na wode bibia agu akwan mu na wonam ahyedwumadie no ase na senyankopon ya dom na se wonam di bibia agu akwan mu ne nya de hye contract nsa se contract ye de ama wunie ebiri sei we ene ka ho a bosume mako no aduonu enan na kire se uhwemu afinhia ba mienu de womo adi bibia begu fom a ye bebia no fefefefefe se de be ya wiem hyan gina bia wonom so ewo ho no bibia betimi akoyie wo kwa nuanse wa fa elupre bonframa papa se no waba na bibia akoyie Ghana mampani ni ese edana koma so yie pa ese wo betumi edi sa adwumason yi edi abo adehye na yenso yakwane yabadie no okọ eye upper east region hɔ mo a wonche wokɔ ya no waba kama na bibia akoyie na wasese wanum ebehu na anim bio ɛwɔ hɔ no pɛ na wɔde ahyɔ ɛba abɛbɔ fam a wanum ɛbɛpa ho ntama ama obia ate waka ne deɛ wɔbɛyɛ osanse wɔno deɛ wɔ Leicester government nti wɔkyerɛ mo akyerɛ ade hye ne sɛ wanum hyɛ n'anim afi bɛkɔ awieye ɔbɛ lɔnkye dwumadie no ama bibia akɔyie meka wo sɛ nana kwadwogye company limited ko ba simpre mu be maba anopa no nsia kase bo na wotia Leicester Ghana limited yan toothpaste ene ne brush egina baba na medima for heba center Dr. Tamboda so egine tata na wuni AKOSUA ABOAGYE mede abena bedua de ABOAGYE ABAKAY de somo anopa yi na ye to so na interior ministry no wo mo na omai mu nsem nyina wo mo hwe eye ho adwuma wo mo dia baba betudwa se obi a ya kye no na wo police custody na ye tietia ne fa hodie so no saa de no ehadwene pa na ministry ne de krata babonten se o mate kasa bi enkramofo kasa na kristofo nso kasa na Ghana ha no se obi be kasa tia nkramofo ana obi be kasa tia kristofo no ye chi nipa no wo ho kwan se bi a onya bambo ensem fate so be kasa oh wakasa tia Yesu Kristo wakasa tia Muhammad ntino obi a betimi abo no ye nye ne saa o man mu Ghana ha ne ye wo religious tolerance wa ha ye de eye adwuma nemo obi fomu a na nkyɛ so esi obi nso efum dwa esi etimi de kɔ emra nanim na emra no ɛkyɛ sɛ de esi ɛteɛ eti sɛ nipa no ya kyene no police custody na police custody hɔ no a ɛsɛ sɛ police fo ɛbɔ ne ho ban no wo mu tietia ne fa hodie so na kristofo kasa enkramofo kasa a de omu nyina ɛka ne sɛ nipa na kasa tie kramofo wakasa tie kristo ni nko ade yɛ saa kwa no nko ade a ɛsɛ yɛ buru nipa no Ghana ha no emra no ɛma ho saa na interior ministry no ɛkyerɛ mu sɛ the Inspector General of Police womo ede etu womo nim se won hwa asem no na o investigate ekwan a enam so a ebaaye ema ede sa wo haw ene abenedie no ebaaye eti eye den na nipa na ya kye no no nipa bitimi kɔ no so ekobo no hwan na ma na kwan se won kɔbu nipa bi a ete saa eno IGP enhwehwem ya kye nipa no ya de na kɔma policefoɔ policefoɔ adwuma ne se wo mo bɛyɛ mu nhwehwɛmu wana ma policefoɔ kwan sɛ baabi a nipa ne da no kro mo bɛhu sa ha na nipa ne da na nipa bi akɔ no IGP rampim asie do da Ghana Police Service ano sɔre waka na ehwehwɛm ana de etosom yenu ɛsɛ sɛ wo hye ne yehunu nipa no a wo mo ɛyɛ saa no sɛ bɛyɛ civilian persons nipa bi o mo yɛ temamufo a wo mo timi nya akonya ne de mra ne hyɛ wo mo nsɛm ɛkɔ buru nipa no ɛno nso so IGP wo mɛkyerɛ yɛ one sound so investigated the conduct no a supervising officers no police officers no mo hye nipa ne so no ekwa mo so nam so saa no esese hefi se den ne edi obi akwa police for na temamufo timi bebo no saa de ne de airtime kro emfa woni de nipa ne yeye emra no esese ebo ne ho ban enti public affairs and communications unit wo mo interior ministry wo mo de krata babonte no mo hye IGP se wo mo hwehwe asem no mu se da be yebetimi aboa ma bebe sese yede to no yede ato fe se obi a ya kye no ede na koma police for na temamufo kɔ hɔ ɛkɔbɔ no efise bia wakasa tia enkramofo anaso wakasa tia kristofo a emfa ho ne nipa wakasa tia no obi ani ho kwan so ɔkɔbu sa nipa no nti sa argument no a enkrofo so de nam social media yɛ dededede no enya de interior ministry no wo mo epene so ye koye nim ewo ensam fufuro mu CEO ya wotua kokobod ano ewo my Ghana mu Dr. Randy Abbey wakwakwa ko hia mpanifo a wɔn mu di wɔn dwuma ewo local cocoa processing companies no
ya wɔnom eyiyi wɔn nsi anemo ɛna wɔnom kɔhyɛ ɔpanin pɛyi ɔpanin pɛyi ɛde ato wɔn anim sɛ wɔn nya akomatɔ yam na wɔn nom nsuo ɛntwɛn wɔpɛ esan sɛ koko board wɔn aniw belia ɛna no wɔn passe yɛ ɛwɔ mmarahyɛ bedwam no ebi mu nhyɛ da ɛnte aseɛ ebi mu ɛsɔre yɛ wɔn gye kum ɔmo koko apai wɔ ti kɔn ɛnso ɛde kum na ne nyinaa mu no owurandi abe akyerɛ mu sɛ saa new bill no a wɔn ɛsan yɛ na wɔn agye ato mu no ɛba ababa bɛboa na wɔn afa akuafoɔ ɛbrɛ ne bi na bibia ɛtumi akɔyie enti deɛ yɛfrɛ no processing threshold no ɛno no betumi aboa na ukoko a wateɛ no ɛkwan a wobɛfa soɔ na ubeye bibia ɛwɔ ho ansampo ɛna wakwa akɔtɔn no saa ɛkwan a wofa so no ɛna ɛka bi abɛbɔbɔ ne nyina no ɛno koko board se bill no ehyɛmu sɛ wɔn afa 50% o hamu nkyɛmu abupɛ na aduo no sɛdeɛ ɛbɛyɛ akuafoɔ mo so mo kɔm ɛbɛhare mo wabra ononyafo Randy Abe ɛto ne bo ɛkyɛkyɛ nsɛm no yɛnsɛm trɔfoɔ ɛto bi ɛsom yɛ. That is also making other records. And when you're making other records, obviously you cannot pay for your city rights. And the ability to affect monies from financial institutions will not be able to meet these obligations. And so there was a need to have a new pricing mechanism. We have promised the farmers 70% of FOB, the gross FOB, we're delivering on that. The prices will be adjusted when they must be adjusted on the basis of the indicators of this pricing, so that nobody gets cheated. Or we don't have situations of under recovery, or the farmer does not benefit when they really should benefit. Openia wano wachia omayi koko board ano eye Dr. Randy Abe wano ene kwashia mpanimfo a wano mututo koko abayi bi na wano so etimi eboa ema kopiemo ewa amanfo aman so wanam ensi anemu ene wano omudi nkomo se bia one die ebeboa pa yanke yakoma fanche. Meka wo se SOMPA kasiebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra yewo domi eben Rising Sun School no na ye tonso Director General anaso kwankyerefo panyina wada na Courts Control Commissioner no eye Major General Maxo Obobia na sam ene se Ghana mabunu no bone kye a wo mo twefe wo mu hunim ene wo manumu no ye nim sade ade na sia trank wo ma na ye so bebre ye de ye friend drug addiction was say Ghana mabunu sa bre enu bone eku wo mo ankasa ene mabuna ewo ena menubone tramadol any weed ni cocaine ni heroin no enka yenimu a enka yede ntoma ebebo yasinimu ne yakon ede atia drug abuse e wo Ghana ha wose sei emabuna wo Ghana ha sei no aya tete pa a emabunu no eku wo mo daache sei bebre adane junkies obi anko wo daache kadachi wo medical doctor ananka bi anko ti radio so kan news de make news yi anase bi obeye producer te se Jeremiah nanso se nipa ne se kohedie cocaine aye na wabonten kohedie weed no aye na bonten kohedie tramadol aye no emabunu bebru empema ha nwotwe aduonum ne ahanum enna youth no a drugs no wo mu a wo da ache asai obi wa school no wonimade pa na hu no wadane junkie nipa bia na abusua ni nyanim se wedi ani da so no enubone se wo mo eti ebra so se ye de ye nan esifom na yetimi bohu dawuro na eboa na researcher a free university public health aba 2025 no HSA ye wo 82,500 people a womo enuboni womo dimu tintimai pa na mu 16,300 e wa Ashanti region nko a eno ha dwene enna saa womo mu ye enuboni no emu ohanchemu edu 10% e ye womo a womo nyanyamfie dunum eti can you imagine akwada wonyanyamfie 15 years o ena dunum kra wonya nuru ho eso drugs awo ye 12 years 11 years enti ebra so se yebehwe na yebeye ho adwuma fi se yawe ho sempa na ekubi wonso ena esei ebinom a omode eho asem eba moma yenko tie sede Major General Edinin Sem Etuja. Research conducted by University of Ghana School of Public Health in 2025 estimated that there are 82,500 people who use drugs in Ghana. The drugs they use include heroin, cocaine, tramadol, methamphetamine, and these drugs that are
I've mentioned excludes cannabis, which is the most abused drug in this country. So you can imagine. Out of this, 16,300 are coming from this region, Ashanti region. HIV prevalence among persons who use drugs in the Ashanti region was 6.6%, several times above the national average of 1.4. The study also found out that 10% of people who use drugs begin before the age of 15 and 54% before the age of 19. Those figures should make us pause and think about how deeply opioid use and Etiefo na da ho no Major General Maxwell Obobia wono Director General de Narcotics Control Commission no na wose awreho ne se nipa bebrebe de abasa be 82,500 we kra ye de record wo de record ye de bebre wom medical doctors miensa ka ho a enubone na se wo mo ene yesa wo two pharmacists omo susu nubone na se wo mo ene ye wo three nurses o omo ya nurse fo nipa miensa omo ka statistics na ba bonten no a omo so enubone ase wo mo we ni KNUSC for research omo e de ba ya yensentro ni Alex Redu e de ababesom ye Nani wo sa enuboni ene ehon akade ensemo a empanimfo ekasa efrinfinfini matamu Cape Coast Teaching Hospital Openi a wakasa yi eye president ya wada Kidney Association of Ghana no wanum asabi wombrebo no ya na ehon etochema no wanum enkabo muku womo epeni na ekasa yi oru akwadwo bafo ahenkra ne sam wode atodwa ene say awrahuo ese wo manyi pa na ubepiemo ewo Cape Coast Teaching Hospital na de bia womo ebrebo ho betochema ya ye womo bibia scrutinize wanum ahu sa asemesia na obenten obrebo ni sayo dako wanum anyakora nya nipa ba miensa ana nipa nan ahu jira papa nya asem kuma wone yensam twani ereka nan edi enkomo enode ato nanim se wohwemu a sada kubia nipa miensa nan ya Cape Coast Teaching Hospital won ba record se asemesia na obenten ne brebo essay no enkwade wom na doso eyede a ye lifestyle ekwan ya faso enum ye nuro ekwan ya faso nuboni hyehye yi ya hyehye bie ene de keka ho entia nesam eni Cape Coast in the doctor line giving every day we are doing about 3 or 4 new cases. Every day we are doing 3 or 4 cases in Cape Coast. New cases. Kolebu is doing roughly about 5 to 7 new cases every day. That I'm saying is a factor of it, lifestyle. But I think most of the cases, what you want to say is either you are hypertensive or diabetic. But that one, I'm not a doctor. I'm a doctor. Ena wachechre mu no enti no opani aye president Edema Kidney Association of Ghana wan mo amobrabo no ehon sensem no opani natua wan ma no oru akwadwo bafo ahenkra ena odi nsem nyina eto yensem twani Eric Anan enim meka wo se sompa kase bo na wutie free sompa 106.5 FM akra na kodwegesi company limited eko ba simpri mu be maba na yete oso ane ya sorry o adansie hu ne mani o building wires ni o enado ni o cement ni o iron rods fu ni o iron rods ni o roofing sheet ni o free consultation ni o delivery available eni o chese niam a wo ton no doso de ede chance ye ko wie se wo pe free consultation se bia wo pe se ye two for kwan fa so si dan a bra na nye wo ton asase ne dan sie na nye pe otom wo ton asase na wo si dan no enye pe kwan ye fa so ton asase na na se ye to no ne strategy e ye different ena edan so ye the strategy ni nyansa ena esie na nti obi a wasi dan babura duasa wo Ghana de wo be kire kwan fa so si dan na de ede ne se wonye wo kapre ne wonye wo dama wonye wo hwe na kodwegesi company limited se bra na Ghana mantam dunsie ne nyina ebi wo ho a wo ye adwuma eti se wo do ho bebo donto na dondon so na asaw na kodwegesi company limited nie eko ba simpri mu ba manie building materials papa bi 2026 ne ewu na wo dan project na eko he franisesi ya na ye moa free delivery so eye adwuma wonno ne ne ma no ba obeye ne kama edi ama wotua ka no asesa wo niema na wo de kɔ moyi wonti wo no wonyi bi obeto ano agye wo de na akɔ na obi aba bebu no aka se na send momo mame na wonyi momo wo hɔ ene ye bank to bank na ma ye ne kama na bibia akɔ yie eti ye nto niema so mfa ngu hɔ ye to ne atua ne ye kɔ
emo obi ana da wo say fesika na ma na memfa nte wo ma enye ne sa frɛ ko ba simpri mu be ma ba 0204355050 0204355050 and 0244419393 yenkopiem 0244419393 Nana Kojesi Company Limited. Ekuoba simpri mu be maba enono. Na anope fe wosena me hwa de wosene de anope bia mebusa wo. Kobim se bewusa woseno we de yas white na twi so. Ama wosene so asene na aye yellow na firi hode de. Anope bia mebusa ho asem fi se we de yas toothpaste anasa yas toothbrush no. Se we de twitwi woseno a se wosene so asene a ebe ye firi ho. Ye wo yas whitening wo ho. Ena no achi ye wo hair bar. Ena ye sanso e wo gel. And ye one yama bebre Leicester Ghana Limited Yas toothpaste and a brush and no 80 Yas toothpaste and a brush no ye ni ho agro kra 80 bomadi ansa wonsu benya bie we ko provision shops ahodo oba dwamu a na wo se wo ton toothpaste ne brush na Yas nka ho a na wo ye sure say marketing no what ase Leicester Ghana Limited Yas toothpaste ne brush Yas toothpaste ne brush Yas YAZZ toothpaste and toothbrush so won kan no afre 050 161 9588 050 161 9588 and Kumasi 050 1390338 050 1390338 Leicester Ghana Limited Yas toothpaste and a brush at demu kama na mamimfa wontu fa so okore na memfa wonko pokuase mayira medimafo heba center no na me client na me ne wo mu ye adwuma wo mu a mekosra wo mu enra mekosra medimafo heba center na tiefo wo hye wani so na wo he wani so ayare sapapa na ase wo na esogu nipa no mu yi we de anya ordinary clinical Dr. Tamoda so say what the time eto nkrofo ya de so nanim wono ankasa de adwa eduru ya wada ne fiada de awobo Dr. Tamoda so hye da tenase na wo mu bowuram Dr. Tamoda so medimafo heba center wo mu bubuo wo mu yare womu fa baabi adwodwo womu diabetes ha womu enkwada omaye mobo hypertension kidney failure womu pa wo wo ntafo womu de womu ma be kire eno de mani boade so medimafo heba center nie yare ya ye krankro enkrofo de akini a obedu medimafo heba center na ne hoto no etimi se wo yare ye no wo se hemfa na wo de ko medimafo heba center na me kamfo de ama wo enkran ha de pokuase mayira eti se wonya frɛ no a ɛwɔ 0244 774 282 na wodam 0244 774 282 ɛna 050 072 7215 ɛyɛ simple 050 072 7215 eti kumase de wo mu wabu akwa agogo enkran ha pokuase mayira Dr. Tamoda so onyame ne yaresafo ne mo asase we so de ne so no wofa no de ayaresa papa onyame de adom no so wonfa mo adasa no wonfa nya adwuma Dr. Tamoda so ne medimafo heba center ne meka wo se sompa kase bo na wuti afri sompa 106.5 FM Accra ye home so kakra bi eba ne esi ye wo climate change conference ase ene amono ne nsam no ye de beto aso Yebo ajibebia anopay enamba bia said shamono yetwa ensamono eso ne yakoyenim ewonsem foforo Ghana empanimfo abadwuma sompa said ye beya ewiem nsesaye ene de ekeka ho no betime akoye broni beka se climate changes no wanom agye empanimfo awom free abibra mamai so ebaye na wanom ebehye sombe sasa adwen na de yefra no climate adaptation no de ebetumi aboa ama wiem ensakira ye no yemfa we mehyem yenye ni say yemfa nto ha
yɛmfa nwura ha yɛmfa nsene ha no etumi aboa ehu dwumadie ene kɔso ewo nkran pompone ematam yi opani a wakasa yi eye Dr. Nana Entwibu Asiako amoa upie mu ewo climate change nsensemu a oyopani kwankyerefo a wono na wo hye climate adaptation no eso a wo hye mu ewo climate change department of the environmental protection authority EPA dwumako no owura amoa e de atodwa akire mu sei said ye beye beboa ama ewiem nsakira ye no enkankan klimantamu ene miaye bi a wonom e de esi wo mani so no enu ti na dwumadie ekoso ne nsam ene na yana wa nyina no at least over Africa country bia about at least many paba wa hanu but I mean say climate change anase we no such a ekoso obi ehun so in fact Ghana ye hu ekra na nse ya ye hu semya nsuo asai amanfo adwapade na afa ni padin kra se bia hwemo sa na sisio amama hodo so na enkasa ho no eye wiase nyina a from UN discussions na sa UN kubata no afibia no omuhia anase ye hia na adwendwene kwanya be faso a ye be see how ya no sika firm technology firm and afi capacity firm so we say finance technology and capacity enti Africa yentimi community no abra yemboa to make an say say meeting ahoboabo meeting a ye be gwendwene ye ho ye be say ho say emema ban na ho be hia awo negotiation na opani a wakasa ye upie mu ewo dwaben kokofu a we nifa hene ewo ho wasanso aya director in charge edema climate adaptation ya wo mo hyemu ewo climate change department of the environmental protection authority EPA adwumako no Nana Dr. Entwibu Asiako amoa ne nsam no sade be ya nyina no bibia bekoye ma ewiem nsakira ye no egina branenti na adwumadie koso yensem training na na opon checheku ene to nsami esom ye yetu fanso kwade bresem otu a ne nsam ojabom ni akopem a wobi manso emu na amane free Palestine eba NSM enkofo bi a wanum efri Israel wanum akobo wo mo sese anaso wo makopem ya bi a wo Palestine mu ya sebia mimi fia na wanum aba na wo ababa behye na enkofo yi wanum kiremu se wanum eye Israel settlers na sede enam rakwaso ene wanum ekohye Palestine honti na wasa wanum soma wo man sojafo na ne ya ba ya bo punum kokoko bie enti wo mu bia na wo mahwese wo nkofo na ye hwe wo mu ni bi hye wadom a na ne o maskata ne ma ne de keka ho na mpanimfo ba mane a chansam trofo se wanum di kan ko efie miensem wasafie no koshra mayo ena fe Abdul Aziz ena wadi wanum efie eye miensa wedie ena sojafo ya omfri Israel ekoye na sade wo man ya adehye wo ho no wo mon kane ya twetwam afei wo mo water pipes no eno so wanum disconnect bibia nti wa wuti kuro ni mu kuro a wo ho abayira wo enti empanifo bomu amane sesesei efie miensa ena sojafo yi akwaskata kura wo mo hwehwe mu no aka efie baako edu baako a ewo se wanum ko awasa ekurokuma na no ewo Palestine ho no enti no wanum ka kire adehye wanum ewo sa efie maako edu baako ni mu se animanim ya wobia emon ho adwa sade be ya enkoye se wanum eba ne be wiase ne yakwakote asemboni bi wachire na abusua ebetwa adwajo enti ne Nyankopon ya adom am wanum ni kampe baabi enko hyansa na wanum enhwede betimi afiri ho aba na wanum so hwede ombetumi aye ede abo adehye hu ban we ni nsam a efi Palestine no pay sompa kase so yada ne atwi ede asom kasebo no si de de somo no pay de makotene bi ene se interior ministry ashe rempim asiedu a woda Ghana police service no IGP se wonye hwehwemu emfa nipa ya chi no a woda police fo kukum na temamufu atimi akọ prison ho akọ no IGP enhwehwe nkosi ase Ghana man penny his excellency Yera John Dramani Mahama say Nyankopon ya adom abosome makomako aduonu enan entem wanum bewie etifido epoye emantamu wiem hyegina bia wanum ekosi no ho no yensentro ni Alex Radio de bedan ye se dwumadie bi koso o KNUST na Cortis Control Commission panyipa Major General Max Obubia akasa se Ghana mobu no omudi omu ho ahye enubone mu a esai wo mu da ache no yenimu a enke de abaso e de aboyeyem Dr. Randy Abe ASC wa Ochekoko board so wakoshia local processing companies na somebody to woman say sa new bill no a wanam di aba no ebeboa amakuafo kra wanam koma hamo okoko adwumadim enam no ni nsemu nso Israel mpanimfo ka kira de hia wanam ewo nkronkuma mu a eye Palestine mom mpanimfo ka kira wanam wa mo hia nkronkuma mu a Israel fo e de wo maso jese bai se
wɔn mo hwɛ ɔmo adehyɛ no a efie miɛnsa yɛsɛ nneɛma condemn to grabu ne say wɔn mo maka no wɔn pɛ baabi nkɔhyɛ ansa ɛbiri pɛm wɔn betumi ayɛ biribi afa ho yɛn yɛde kaseɛbɔ isom wɔn pɛ yi ɛyɛ mme die nyame ahyira no akosua ago abɔwagye wobɛtumi nso afrɛ me akosua nhyira me ne me dɔba Abena Bedu Adepa Kofi. Na kasebo ifi SOMPA 106.5 FM Accra na FI headquarters ewo Kumasi eye SOMPA 93.1 FM. Adamfopa Radio ewo Paris France Doma FM Doma Hinkro eye 100.7 Nkranza SOMPA Mensawnom eye 90.7 Techimai SOMPA eye 106.1 FM Sunyane SOMPA eye 98.9 Takwa SOMPA Obapa Keche ene ne dom eye 101.1 FM Takwa en wo mo asomo Kingdom ewo Mankesim 106.1 FM Kanesh Urban Radio and Wakaneshi Market decoder so baby radio no SOMPA FM your Facebook page no SOMPA Accra 106.5 FM and also SOMPA 106.5 FM Accra what like here obetimi so share your YouTube no your SOMPA FM live your website your www.sompaonline.com nana ko jesi company limited de ko ba simpri mu be maba oton adensie hu ne ma hyase kwa wieye and na obetimi de ho akwa dondon ama dondon so asawo Leicester Ghana Limited ya toothpaste and in the brush and ye dichichi yesi MESC ye fena eya kono medima for Herbal Center Dr. Tambo da so na poko ase mayira wo jana na so a wo bo adwuma yada mu nyina se amamumo enitie